say ko jan ate ha say gidi form brante gidi form abawa gidi form amefo na agyanom nanso ma me kan kyerɛw adwiro aso bia ne na adwe odetia Yes. ana aso bia ne na koma mu nsusua odetia abaya bi tidem ha abrante bi ntina wa ba asɔre Ekwasem. preaching now shall say no Awurade nhyɛ wo dene. metumi awie sesi anti anu ano abrante bi na wa ba asɔre no Yes. ɛnyɛ sa abrante ni ntina wa ba asɔre ne sɛ ɔbɛbu abrante no ma abrante na abrabɔ ne nyam so ayeye nemom Obeyi na. ɔbɛbɔ fam Yes. ɛwɔ adwamammɔ kwan so Onyame nsira wo. ɛna ɔno nso yɛto nwum na ɔhuruhuru bi saa no nti wo de ewu na oh gidi ni abaya sɛ nyame bie wani na wuhu adwen ɔde te dan mu ha kɔkyɛ wɔ asomdwe nka wonye so Eka wonye so. kɔ ɔbɛhu sɛ adwen ɛwɔ ne tiri mu nya asomdwe adwen sister mmeranteɛ na ɛtete wɔ saa no ebi abɔdwe sɛ kuhakuha ebi nso abɔdwe sɛ tontontonton saa no Adwen ni nya asomdwe adwen. ɔto nnwom saa no ɔbɔ adɔma saa no ɔhurihuri sɛ diifoɔ ka diisɛm saa no Adwene no. nyame bie wani sister Adwene no. ɛna wuhu adwen a Enya asomdwe adwene. ɔde te asɔre wei mu a Enya asomdwe adwene. awuraba ka wuhu ne sɛ ɔba Abefa nkyɛn. wonnim ne tiri mu adwen nti sɛ wotie yi koraa no wo mpa ɛbɔ no sɛ nka yɛpɔn a yee nka aberanteɛ mfrɛ me nka nkyerɛ me sɛ nka ɔbɛwaa me Oh. adwen ne koma no wonnim odiifo akoto ɛno na ama yɛ brɛ no da no yesu kan ɔsɛ mo deɛ yɛ a mohwɛ deɛ atua niwa Yes. na me hwɛ deɛ wɔ akoma mu. me deɛ mehwɛ akoma mu wohwɛ deɛ atua niwa na onipa biara a woyɛ ade a wohwɛ aniwa so adeɛ no akyerɛ yi wobɛhunu ama Yes. wobɛhunu ama agya ne na awo yɛn wɔ tebea mmienu bi mu ɛni sɛ yɛwu wɔ mu number 1 Psalm 51 verse number 5 adeɛ a ɛdi kan a wagya ne wo na ɛwowo wɔ mu ɛnyɛ ade papa. Yes. Try as much as possible say ube overcome Ansa no saa de ya efra be bodi akyerɛ wo ansa na wafiri asase so akɔ Yes. na ansa na no mema wo wire mfiri wo ho sɛ asase wei one day Ebe free so. ɛma wo wire mfiri according to Job chapter 16 verse 22 ɔsɛ sɛ obi a good reader obetumi abɔ wei na am fast Job chapter 60 verse number 25. 22 Job 16 verse number 22. Bible said na emfia ɛwɔ no beduru. Emfia ɛwɔ anu no beduru. Emfia ɛwɔ anu no ebedu. Na mekɔ kwan a mensan ma bio. Ɛne me kasa momo. Yes. Sɛ me kasa wo men kasa. Eni sɛ kasa na crash. Okay. Onyankopɔn no ɔbɔ me ɛne wo de yɛ ba asase we so no. Ɔma me ne omienu emfia yemu biara ebebedi ɛwɔ asase we so. Yes. Ansa na wafiri ha akɔ. Enti Job se menkae wo sɛ wo mfia na onyame de ma wo sɛ brabedi wɔ asase we so no. Wudi wo bɛde kɔ wudi kɔ no saa mfia no. Anu beduru. Ebedu. Na sɛ saa mfia no duru a wo bɛ dɛn? Wo bɛkɔ kwan a wonsan ma bio. Wo bɛkɔ kwan bi a wonsan ma bio. Ɛma. Wo bɛkɔ kwan bi wonsan ba. Ɛyɛ kwan bɛ ya. Ye wo wu akɔntuo bi da wani. Ɛma wo wura mfi. Wo bra wo bɔ yinara saa akɔntuo wei. Ɛma wo wura mfi no. Wo ma wo wura mfi no ɔbɛba bɛfa wakɔ abra wo nya ahoboa. Ɛmfie a ɛwɔ ano no ebedu. Na saa mfie no duru a wo bɛkɔ kwan bi, mɛkɔ kwan bi. Ye bɛkɔ kwan bi. Ye nsan ma bi. Wo wa ba te yesi wo akɔ America, ofi America ɔba, waba. We akɔ London, waba. Ɔkɔ Germany, waba. Ɔkɔ Accra, waba. Sese bi mi fi sɛ hwi, mabedu. Nyame ya adu ade ate ya me sɛ ɛkɔ. Because program nti na mbae. Na bere bi bedu ama me ne omienu akɔkɔ bi. Bɛyɛ mfie nan mu ani. Ɛna the late apostle John Owusu Achiam ɛkra yɛ sɛ ɔkɔ Israel aba. Ɔkɔ Israel, ɔsan bae. Mfie miɛnsa ni
okra yesa okwa asama waba da bio mai obeba da bai omabio onsa mabi enti sa wo ya abrantie yi na wo ya ababa wo yi se wonim na wo ma wo wire free sa quotation wo ya wo bedi bone ne wani beba ho so no na wo nneoma asai and say owuo no nso emfa wo ne years a wo be on check it because at your age didn't it be nyimfia ne te say wo mfia ya wawu ama wo hu pen didn't ya brante bi te say wawu pen didn't ya ba ya bi te say wawu pen uko Facebook a wo be hu na say me hu ba ko bi offense so nice lady how nice lady me wo so mo na beto your platform so owo tirim hodene pa ya se afa kra na waware abaya fefefefefe oko onsa mabiu ni kunu aye mmobo mama wire mfi wo sa emfi e wa anu ne bedu na sa mfi anu du a wo be kokwan bi a onsa ma sa quotation we wo wadwiri mu a wade a wo ye bi a wo dwen hu mienu wo ma wire free quotation we a wani beba ahoso na bahwe ase enema mienu a yewu ye wo mu ani se yewu wo mu number 1 bone Psalm 51 verse number 5 Bible says wo wo miamumuyemu David na ka say David say ne maame ene ne papa ne maame ewo no ewo emumuyem yes na bonimu ena me na nyinsane me amen amen na bonimu ena me na nyinsane anadwi me pesa wo ti ase se eja ene na a ewu me ne umienu no omo nya aterenefo na waja ne wo na nya aterenefo obi wo hakura ne maame ne papa ebo adwaman ena wo mene nipa bebre ahia obi wo kura ne nua ba ma ofa ne nua ba ma na ne san fa ne nua ba ena mo awo no ya ense bebre obi wo kura awo wo de ya bisa wo maame no papa wo mi wan obi wo ya kofa ne maame wo wirem ya ena okonyin senye tie nkomo na me ne wudi ne ye o na wo ya fa wo maame wo wirem ena ya yin sen wo a enya nkomo ya me ne wudi anadwe a wa brabo ne bewie wo sei ye wo obi wo a ne papa mo ye miensa akwara ba ko pe na wo ti dan mu ha papa miensa wo papa mo ye 3 sansa na wo maame ni mawurade nti mema 3 ena no mo eja ena wo baaye nti wo kura wo baaye no ena ono hwehwe mu no chusu wa no de koma that's the reason why sometimes ya na wo chenyi akwekura ye hu no so wa buhie so say why you so why you won nan ye ntiase gidi nyame na betu aye wo ye o yes gidi yankopon na betu aye wo ye wo papa ekofa obi yiri ena ye domi ne sa one na asefo yi na enye yeda ena wo free sa papa ni mu na waba ena wo te asa no anadwe pese me no sua de kakra bi ma wani mra wo so ye wo miamumuyam na bonimu ena me na enyinsane me that's the reason why ama boni ebenya yesu to me na boni wei se me no mienu amoye homode bra ye hu awurade na ye ni sa boni no so nkonimu a boni wei die beko bonsam jam ama ye kra ne nyankwa enti me ne omienu ade edi kan a esese ye yire ye ho se ye betumi adi so nkonim eye boni eye amen according to Genesis chapter 4 verse number 1 suasam kakra bi wo me bonim amumuyam na bonimu ena me na yinsan me agya ne na wo ye ne nya
sɔfo bɔne di wachi ɛno nti na abusua awerɛhosɛm gidi asɔre wei obetumi pam as a young boy like you no nemu kakran obre akukuhwi asem paibo saa na ekobie branch bi odifo yesi yemfa no nkoto ano na akoye ne caretaker kakran yesi yemfa no nkosonto kakran yemfa no nkohwefo kakra obetumi kwa kodu apostle na saa boni tumi na ewe abusua mu no etrezin kakra saa bra wakodu apostle no na ekoyi na hwefo say kim yi no hwe wia menim papa ba ko me respect papa no so much nyesa me respect ni say wadi boni nemu me respect ni say so hwe a wako mu na still oda so yegidi ni because me Samson Kumson me ntumi me ntumi nyesa say what we be kodidi ekodu apostle na nya nso hwe bia beto say wakwara a wona ne te ababa wa bia wona ne te na wafa na yaje wunguso na yaje waboso na wabaye kontin kro wabe former MP floor member hey Jack na former sao na woda so ti asoro no mo na wanka wo ye header yesiemu a wo na wotim finfin pani ba mankoto me mansore wo na wo koma ne citizen me fa we to afa we ye ba we man pai ba afa de wo ba na wo oh Jack wo akotena no wa hey na bia wo akora wo na wotete na ono ye sonfo na ono control aya wira hosem pa ebi asu gidi mu ebi wo mu obi kodu hwefo na san so hwe ne bi ato na ye yi no obi so ko sonfo na ye yi na hwe obi koye difo san so hwe ne bi ato obi koye sempakani san so hwe ne bi ato ensem bebrebe tie ba bi efi Genesis 4 all say Cain any Hebel metio na Adam hunu ne yire Hawa Adam ehunu ne yire Hawa na onyisan ye Adam yire Hawa nyinsan na owu Cain owu na bakan ai friend Cain ana o say Adam kan say awurade da woro manya obarima awurade da woro ma wa cheme babema na Hebel eye odwanhwefo Hebel be ye odwanhwefo na Cain die oye okuafo obeye okuani na ba se na bi atiri no e ba se enabi achi Cain die fom nioma be ye awurade aye aforebobre esoe enam so ma Cain edi na fom no ba ya nyame ma nya sa afini bi be ye awurade aye na Hebel so ana ne nua Hebel so odi ne nwan mu makan ne wona wadori bi be maaye ono so de ne nsa no adwuma na me nua ni ye ka ho asem no ono so de bi bre awurade na awurade ni so Hebel na ye yede no awurade so ba wo mu ne se ebre nuanu menu yi aye yede ne bedu awurade animu no awurade ni so ba ko de yes e kire ba ko me bompa mu anadwi se awurade ma nani nso wa brabo amen awurade ma wa brabo nso no awurade nani amen na se wunyenye awurade animu adum wi a afa di aka nyina o de beka ho se de meti asempati nsia aduasa mensa ne kae Cain ni na aye de ne de awurade ani anso yes na so Cain na ye de ne de na ni anso awurade ani anso na Cain bufu pi tie ewiase bra nyame bo wiase to ho no onipa o man ne ho kwan ama obonsam de abufuo efa no so baaye na efe ne Cain yes won say wote awani mu fefefe enso obufu ayen stop yes nyasa bro abaya na wo se ne ho ofa na wo kopa awaro no what starting na koma na hwe emaya na ne na ho saa no city obi charge a ye wo hwe nso wirugu no so ne ho ofa but ne koma nye na numu ka say time o be pe waware wunti ena no to hwehwe afom ho na brasa onya wo wia bonsam kese wa ha onya wo wia ena be hu se loko ye gen maami abrantie no o be pe wo aware wunti ena o yo hello baby na wo so wani age na se nye jimi na ye wa baby a wanyina bi na ye frɛ o baby na wani age when so dada baby a wanyina
baby would have seen a baby. Now, man, come from your man and baby got an hour. That's a woman who bear myself with to wait to our body is good time. Baby. Now, Baba, baby, baby, oh, baby. I was so many crumba. Now, baby, dear, you're hey, moments that the word ready. Amen. When you would, yeah, me say, I worry that is say, Obia a hiano, now or say, or do. A hianity, the wire was or do. Who person who said the Nipatia, Maunipa does an isika, not for to me can. So being to me, no, yes, now one say, only a friend in Nipa. Somewhere here, Titiway, oh, Penny, but why am I room one day? Moncaye, yeah, very hammer. Oh, boy, 10,000 Ghana cities, cannot it is 100 million. Or because you're saying, yet, give the answer, we yan size and give the answer. We're sad, we were do Pentecost. A honor, or Bako Gina shoes at the aqua, sorry. Or baby, or beginner shoes. Aqua, sorry. Now, Miss Lowe, what shall shoe now the class or the movie? Walk or that, who you go. Cohum. A man be breathed to her, a common quank, a young fa, a shoe, emra, sorry. Kayen, but I can do war, not Kayen say political suit. Whoa, now me Koja some more black to the home, a radin shano. Amen. Koja, Yamia for Koja, we are Mariasia. Nan come in, Wahifa. Huh? Koja, we shall our police for you. Messenger having a papa, Koja, we can be a cocaine. Who could not cocaine so much? Now, I never do. I tell you, you will not go judges. Now, who fear for it, that can be a cool and I tell you, we're planning. I mean, I was saying, we or by food one was in the chassis. Will be someone who I not suffer. Who will take what the deal? I will come by one who hinted to it with a woman by a man who Yarika won't go over a beginner. Who will be Emma MP ever put to him? Don't want some tell baby so cool, Yara. Now, what pages is now, Ombe shall walk over. Amen. And you matter there. A boy, when you suffer, young son, who said you suffer, and so be a shower of frost. A young young, who shall who did free? Who get a private car, run a walk of a car. Yeah, preka, who won't privy. And also be moved one million and cover fruit. Yes. Or we agree to know who coach. Ah, but once a suffer. I'll return. One front. Suffer Bertinum. One front. And then I didn't nip the baby, your bassa. Yes. And I make it no edgy bonnet. Massa, I saw where there, and Yas or Kito, a Yas or Papa. What did you also with your yammy? And I say, Obia Bravo Bonnie will take you move on Amana Yam. What it? One Casa wants to see what Bravo ye won't get who ye. We should buy it. I have this on what 2% we use strategy be now with the year. No. Did the woman a dear beyond the brow? Young one, I would the woman to compare beyond. To was a man for a woman compare beyond. My woman will move fair beyond the middle. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And yeah, Elia. And I'll catch you, young couple said, oh, my grandfather, be better than you. Debbie. And I did not know who sent me, baby. A commodino. Timano common Bianini. Humanity. And Branton be pray. Pa. It be pray. That I may come up with the pole. Say, we know we will fool Kumasia. Where's we know where? She said, Kumasia, we know where. And I'm on my traffic, yes, and I'm talking who? Huh? So she let that way. Now, me, yes, she am choir. And can never be apostle. Baby, Metina Kumasia, I wouldn't why choir apostle. Aha! Kumasia, I ain't good. Higher man. What about you? A man of apostle Kumasi? That's because of surgery. They say, by young buddy for a good and good. Whoop, when I'm finished. Ah! Who about the chance of she, baby? Obiang, Yamia Pega or Edward Frabat. Now, what ya? Say, Kumasi, as we are branch out in our account. What person we did? This open and if you would.
When kunya ni funu woji. Na o fa hia bagi bi. Na be ka pani bo pai ma no be wu na o twa kai. Marafo, jai. Adwuma bi mu ayegu ha. Adwuma be na wo be ye dia be chen sa afọ. Wo be toto papa so afa wa wo be nya san bi kura. Wo wie kura wa wo be nu hu se asem we de nu ya kamanka. Ensem se bebrebe. Hallelujah. Amen. To bosi. Wo mi boni mo. Emumuyam ne ye wo me. Boni mu na me na nyinsa me. Boni di wati. Boni di machi. Kai ene odi egufuo ba wiase. Hwe ye wo akoma ho. Yehu akoa. Yehu afna. Koma na da wo yam no hwe ye wo ho wate. Koma te say car stia. Car kuntan na so no yase V8 articulator. Stia ketewa bi na simo. Wo di akwara a wa wi akwara akotena mu na obetua twintim stia. Se wo one control stia no. Na we just stia no so on control wa obekum. Wo car na bekum. Yes. What it? And the men ya wa come and so on control. Obi kura tuna ja to media. Ma kuma ya o sen kanya bufuo ya nka be se nka me ni problem. Enti abufuo no enkosi da ben. Enkosi da ben. What you about na di for no so bo quotation bi ani Bible. Ai sa adi for ndi abufuo sa. Un se Elisha say na no kokko ha no. Ah o kasa me Jeffrey so be se nyata be kire nkwara yi. Sisiri be che won. Sa ense hunu na Elisha ye Yesu Kristo ba o confirm we. Ade bi e wa pam da dem a Yesu Kristo ba ye wan confirm bi anye papa. Yesu Kristo ba ye no Elisha sa ade no de ekwam anibiri ye no Yesu ba ye wa majantum. Sa hohum ni bi na ho Peter mu a enkwara na ba Yesu ntia na mo pam omo. Omo pam enkwara no Yesu say. Mo ma mo fa no kwan. No mra me nchen. Ma mo nso mo nchen ba kwan. Na sa enkwara we mu no so ma no ye wo dia. Yesu di ka Elisha de anim. Elisha de ne yadwa bi. Yesu Kristo ba wiase. Ajapade ina ye ne bia so no oni ajapade. E na wasoma se mo koka ncho soma si se we bi si obedi twamu no woni fie. Yes. Nkofo nse ye nye no. Mo nka nkire ne se onye nsanchane no onsi di fie. No oni na awurade didi no bom. Peter de ne kokonye. Akwa se awurade yen kasa ma ja ameso mana adentia okai Elia nsanchane no. Awurade yen kasa ma ja mfiri so mana Yesu se eja mfiri so mana ma hye wan. Obi na di ne fie. Ana wo se wo kodi di wo. Ana so ma wo ma. Na we eja se do hawan. Enye ja asem. E ka che aden. O se munnim ho a. Mo ye ne dia onipa ba na amasa obese onipa kra. Ne mo oba se obedi nipa kra nkwa. Enti sa aka se we Yesu Kristo di twa Elia. Eja no ma ne ba eja huru. Enkrofo emu wo se ye mo jatana na de obetu am eja ato ne die mu no saa ne nyame no na ye besom no enya saa sanity e na wo nyame de no ama eja aba enti nya no ase mo mra mesom nyame de na ku awuku wo mu ye wuku wo mu wie wo mu tum besom nyame Yesu ba ye wan confirm Yesu anya bi hwe wa bufuo ye na nkofa Elia ne Elisha mo nnioma bi o mo ye negative one no fa me ye wo de anya saa sister awari ade obekọ but ebufuo nti wawari no ebiku besaba enagidi form ran maba we enware yi omo ko hye mu a city onware yo ni ve a wato guden bro twi hu ni ve owa no de agu no gina hwehwem satana awari na ye ofesa ebe funu bi a be funu awari ebe funu na nsanya wo de bi sa awari form na etetete won se se oba bi ti aso de mu ha e ko no kwanka na dwi ne kunu wu kana kunu wu na ko onye ni nsa abodi ni na so onhwe so obenya be mafoforo bi awa no so obedi ni sija mpa anka ope wo koduru mpa so a ye fra enabi Tunisia wo ko wara foforo a wo no oba ne be da bom wo da wa mo na hye oyem yes na ta wo woni ne da na fe owo baako mienu yes no osanyem miensa na mienu ni na ho ya sibom anadwo a na eti wani so ba wankasa wo hweda ena de akono bone ye wunti ye o kan na mpanifo no
Modia Mwanya Modia Yenti, Yana Moon, Obia, Obia. And Yahuna. Yet, Chow said the woman to Oba. Aha. Now, Mammy, you know I yada boom. Now, I get here. Now, I do some weird so good as can. Now, I saw for us, I was you. That's happening. No, because I was at the empty and for was here, wouldn't try it. Now, so many sauce. Quick loan. Did it ever flow? And you know, we didn't walk as I walk. Or Casano. Maybe I'm oh, once are they? Oh, Miss Minu, Adam says, I want to maybe you and half an hour. What was that? No, what's that? Sabra no Muda. There was a bemano. Someone I would die. Did I want that? Now do to know a piano. That's it over. On shooting the Yard, on shooting the Tuition. And a friend of Tunisia. And they ain't now. What's here by everyone? If you don't win, Ebefru. Ebedu baby obane befu anu kwa oh. Ah. Adai. Obana meti wona ma yedia suanyansa. Awurade nkae. Amen. Awurade nkae. Amen. To bo ase boko nyame nti ebeye yi. Amen. Opani no bi nya ebida. Ba ko frade. Obia yebida. Obia yebida. Mo amunya nware na awurade nhyamode. Amen. Entumi kawai. Enche bia ebefunu nyabotre wo de som nyame yi bo homode se obedi bone so de atoso mienu no enso mebo so ate wo ne ba wi o mane bufu ke mane bufu Genesis chapter 4 verse number 6 na awurade ka kire Cain se na awurade yankopon bisa Cain se adenti na obuafuo Cain adenti na wama obuafuo na adenti na wo mu na yi Cain adenti na wo mu na yi se wo ye ni ya me yankopon me ka te o Cain se se wo ye ade papa eka woni mo ntia na na se wanya ni yenti tio me se ade a ya wuwo mu a edi kan a yesi se wo bo homode se obedi so nkuni ansa na wawu aye bone yes tie ka se wo ya yankopon ka tere Cain se wo ye yi a anka woni mo ntia na Cain esan se wanye yenti bone butu apono na no bone aba wodan na wodamu no bone bi aba wodan na no a bebutu wodan no pono na wotire kwan na ehwehwe na bone no ehwehwe wotire kwan nanso di ni so nanso me Nyankopon me tu wo Cainfu se bomode se saa bone no a ehwehwe wotire kwan bomode se wobedi bone no so nkuni anadwe nyame ma wotumi a wodi bedi bone so amen awurade ma wo bone so tumi awurade o ma wo bone so tumi amen Odifo eni kan kwasa da mo ni so anwode ansa na ye na wa eni kan sre enya bone so tumi na ukonya da mo ni so tumi ansa adamu ni na ukoye ne ho adwuma na obesan ne nada ono a adamu ni na obesan de wahwe obegu ani mas ti ya so careful me Nyankopon me ka che wo Cain se bone no ediwati bone na be mutu upuna no bone no hwehwe wachira kwan me tufu Cain bo homone na di bone no so nkunim amen abusha awira hosam ne se Cain ntie Nyankopon afotu Cain wantie nkomo bi si o say na Cain ni nua Hebel kasai nyame betu Cain fu wie ye na ti no na Cain ni nua no kwafuom na omko kasae na Cain esori tie nua Hebel na eba so mo afuom no Cain esori tie nua Hebel no kun no yes enti won say bone no edi Cain so nkunim Cain antumi ani bone no so nkunim anadwe awade ma yetumi a yedi bedi bone so amen na se wo ti hai wonim bone bi a edi wo so nkunim a wo koi awurade ma wo so nkodi saa bone no so nkunim amen ma bone no ni wo so nkunim bi onyame kan kasa bi kire Cain o say na awurade ka kire Cain se ehe na wonua Hebel wo Cain wonua Hebel wo he ana o say minim Cain ka kire Nyankopon se minim wo Nyankopon minim ba dia me nua no wo me nua so hefo ne me ana wo bo no na wo bo me no wo de ne ma me
no say me na me hwe no so ana. Wow. Onipa da sani no ne otwedi ampon kasa sa. Onipa etumi ama no kwa da ne bonsam sa. Etumi aye dwa sa. And then you manti bi wo Ghana ha o mo se Nyankopon kora ni wo. Yes. There is no God. There is no God. There is no God. Onko kama minti a wawie university. Ono kora university na wawie kora one pass simple. And so I said there is no God. There is no God. We don't know about camp before the end. A kufado kwajibosia UK. Or kwajibosia. And I'm saying training you become say now Namani. You know papa so. BBC or Yebruni Bano. Or say hello, Mr. President, please. Calm down, please. Start your statement again. Calm down. Okay. Okay, I'm sorry. Obi a wo kwaje bosia. Hey, bosia ho brofuni. Hey, na kwa yiso. Ah? Ade say wo na waye yie na nko mo na ebepe bosia wo. Ewurade nkae. Amen. Ebi before sao. Sa. Me ka me ma me na ye ko Roman. Roman fathers re ba na mo ka brofuni sa me ma me nte. Oba no waye ohunu nu awuro mani bia wan kwa asoro no waye na ma so na da aye ho papa fada na wode na aba na ne ho fe na anu na ne brofa wo so aso ka ye wan te ba ko awurade hu ye bobo Amen. brofu tuaka There be. ha me pa o chawo anadwi wo Shiasa, we be the bonus kunim. Amen. The more being said, why do you say there is no God? Now, who brofuna who can, or more brofuna and Casancasa cry or Budian, or Musican, who could do America, or Musican, or more also in God We trust. you trust. Meba, Because Donald Trump, obey the president 4 years ago, or say, I'll bring God back to America. I'll bring God back to America. Ono no say okosia na dan for be no say wow Donald. For now you are the famous person in the world. I said, no. I'm not the famous person in the world. Now I say who? Jesus Christ. He is the famous person. Jesus. Said by Donald Trump. Jesus Christ. Now what here? Ufie popra ukuro mu kwan ka kura ntwam. Wa betre kuma ase apo. Hey! I feel that there is no God. There is no judgment. What can someone say? Woman. Gana ni bra kakra. No team no go do America. Germany. Hey, where we? There is no God. There is no God. Say you got the answer no more cancer. Meanwhile, George Bush mo omo papa no na omo na nanu kwa na tete America. Omo kura wu. Omo wu. Na wo a wo free baby ayi eni map mu anyame ayi wado okodu America wo na wo kofa America ko na so a jinyankopo di nyame hye so na dwe wo ha Amen. that's wo wodi waje awurade adi awurade ma hu na ni onyam Amen. kai no onyame kasa te se na kwara kitwa bi yes And awurade say ana awurade ka che kai se edie na wayo yi kai die be na waye wunu amoja ne etiam frem firi asamanto. hallelujah Amen. wunu anu ni moja no ne kra atiam afrem afi asase so kai ntumi ani bone no so abusua ensunsanso a de break kai ya ka mu asem na ya mpon wo koi bo hu modi bia se wo bedi bone so nkonim Amen. bo hu modi se wo bedi bone aso nkonim na bone a edi machi no anya bia na di wachi eso me bone edi machi eso wo de eso me nu de eso obi am ne de obi kura nkwa asori enso mpemba ana wonim za obi nkwa asori Enso mpemba enso adwaman wo de kye kura mpe onye aha enti ede na obi kura nkwa asori no mpemba na wo anyame awadom abaye sofo wabaye nyame dwuma yini afi na wo na wo kɔbɔ adwaman eye honhom a edi wachi epese sewo na yi ufre awurade ahemie na to kra atwene kwala kwade bɔne so nkunim Amen. hallelujah Amen. bɔne ne di wachi kwa na ehwehwɛ
nanso me nyankopɔn me tufu sɛ Diniso. ɔhomɔden sɛ wobɛdi bɔne no so nkonim. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Romans 12:12 ɔse sɛ ɔhomɔden sɛ wobɛdi bɔne so. bɔne no ɛso nkonim. Yes. Ewia ne abase kan wa. Ɛsan sɛ wodi bɔne no so nkonim a ansa na wo kra no atumi anya dankwa. Ɛyɛ amen. Amen. Ɛyɛ amen. Amen. Na ma wura mfi ho sɛ Job di ka kyerɛ yɛ sɛ ɛmfi ɛwa ano no bedu. Yes. Na wobɛkɔ kwan bi a wɔn nsa. Nsama. Ma me nka hinta sɛ bi nkyɛ wa anadwe. Wonim sɛ wofira wodie mu ba a wode anifra na ɛba. Ana wonim. Pa. Wonim sɛ wofira wodie mu ba a wode anifra na ɛba. Jennifer neba. Ko bi sɛ yɛ nanom awofo no nka nkyerɛ. Da yɛ wo no. A wofiri ma me yɛ mu a wo ba no. Na wani afra o. Ani efra. Wani afra. Akɔda bi okura agye sɛ bɛyɛ 3 days kura obi kura bɛyɛ 1 week ansa na n'ani kura tumi ate. Yes. Wodi anifra na ba. Esan sɛ wodi anifra na fi a wodi mu ba yɛ. Na wo ba no ba bi a woda no ɛhɔ yɛ peaceful. Asomdwe ɛhɔ wonti kunkan woda yɛ firi mu hodin awia mmɔ wo enjoy your life. Ɛna wo firi a wodi mu bɛtɔ fɔma. Ti wodi dɛ da ho saa. Ahe na mabayi. Ale. Afi wo hwa ba bonsam na gyina wo hwa oba ba ifu de. Aka mo na wo di suwe je mewu owurade. Owurade jimio. Mewu. Na saa bre no. Enkwa ho me na ye mframa Job 7:7 no. Ɛna ebe mu wanyini. Nti wontumi nkasa ai. Saa keke no boye ensem omo ka no. Ensem omo bro so no. Akɔda bi tumi hwɛ busu na wabɛdam na ɔse me kyerɛ ma me nsi pua ɔna ɔkɔ na maame ne tia mba na wuo yɛ maame yɛ sukura no na ɔpɛ na so wie o ɔkɔkora na ɛyinda sɛ ba kɔ wɔ mu ne sɛ esan sɛ yɛ ba wiase wɔ mu a yɛde anifra na ɛbɛnti sɛ yɛ kɔ nso a yɛde anifra Saa ne yɛde kɔ. ɛna de kɔ anan no nso wura fi Saa ne tie. wani na sister ayɛ pɔtwepɔtwe saa no a abranteɛ bi hu a na akosia ɛna wani no kra na me hu anam ada kra te sɛ nansan sɛ de electricity boɔ kra yɛsi apagya sɛ minya wo a wani sɛ yɛn use light bi yɛdum light na maso wani ne nko ayɛ. na wugina hɔ na rampa sɛ me da se we are sure so yɛdum light wani ebetumi aso generator na wɔ fridge na wɔ dem Wani. na bɛɛmɛ kan sɛ hunu we kyerɛ wani anta sister sɛ wuwu na nkesi sɛ wani no soso enti antumi ankata yɛyɛ ada samba yɛde supaguru yɛde supaguru bɛso wani no amana kata sansa wo ba wo de ni fɛrɛ ba nti wo kɔ so to wani fra kɔ na tie hinta samai wo wo sɛ wo de ni fra no ba ha wo bedu ha no ɛna wani ne tee enti wo kɔ so a wo de ni fra no so bɛsa akɔ saa na sɛ wo kodu hɔ nso a ɛbɛti. wani no bɛkɔ akɔte na sɛ wantumi ani bɔne so nkunimu a Yes. sɛ deɛ wo ba ya wo besu yɛ no Yes. wo bɛkɔ asa akɔsu saa ya na metete sɛ bi mu kan na ɛsam sɛ ka me kɔ na me san ba bi ewu a me anka mete kyem na anka maka akɔgye na sɛ wadu Africa no na anka makɔhyɛ me hyɛ waa na mete push hram Na maba. na sɛ wadu America Yes. na why na ka kyerɛ wo sɛ yɛ wo buroni ba onsu wo buroni ba Usu. yɛ wo no a Usu. hyɛbrɛ na ɛda hɔ ma me ne omi ni sɛ asase wo yi ɛyɛ owuo no wɔ hawa asase no Yes. yɛ wo no to wɔ obesu Obisu. omusu so bon hu modin sɛ wo bedi bɔne so na sɛ wo kɔ na wo de nifra no kɔ a na wo kodu hɔ na bɔfo no bɛti wani a wani ne bɛte no. Yes. Oh na nyame abɔfo na nyame abɔfo twa ho ahyia. Amen. Na wa bɛ so de wa kɔma agye Abraham. Amen. Na wan sɛ nkosu osun ya me ne omienu Yesu wɔ ha ya. Amen.
asase we dey your hawo Bibi. your bread Mani. ya mani hunu ko wa bra me no egyina ho ka me se mete am hwe na ti kodin kora aketwa wa bra they say o ti na ya say business nko Business. Canada Japan me should ya business he say we kaka na mobile phone kaka we do America o ti say we do America ti say we do Mitwa mo aba. wo be how ho saa adentia o ye young boy but o dey ase na bi mu say on person o ya asa on person o ye basabasa to person no a o ko no homodi ono brese kwasi ampa ne biti gato enu wi Yes. twe asra enum neba kwa ba ye say friend ekikim wodi guanum na wo twe na wo gina yen kasa o just 10 minutes wo twe o gina ho se na ya wa charge so ko so bi mu mi ntiase ono asese saa nneema we nyina wie no so nyankopon ni wa fa na wo na wo bra papa si wani so sa useless person obi ku atwene kwa kwanza Hereford mi kuro mu MP o da V8 e ko constituency no sia an Roberts o sia one of Africa ni mo say oh na de na wo pe am honorable member kwa kwanza Hereford no mo say sa Yes. So muna dana skani na mwache dia Muna mudi esie. mama ye bre nka kwa ekwa ntena ka ni mudi Eish. siti epi kwa say for bonu tu eku na twe abonu tu eku na twe enya Awre ho. hwe bra wa bra ansa na obenya MP kwasi ampa ne bi eku na twe kwa asase we enti wo de ayire wo se wo bedi bone so Yes. se wo di bone so kunu wi a odifo afa nyankopon be ben Amen. ti ye won so hwe ne no bebre ho a obeyi wa free Amen. obeyi wa free Amen. what said that was say apem beto obenkum apem de beto onifa Yes. o ma bi nkan when you wan call na o be here when you wan for ketua Yes. hallelujah Amen. hallelujah Amen. and now can quotation no Ecclesiastes chapter 2 verse 26 Solomon kan samba Solomon kan yansasem bi tie o say Maninsa wamra no ne metra anidadwa usure kasi ajuma wie aninsa wamra no ne metra Amen. Amen.
nkyɛ me na ɔwɔ agyapadeɛ No ni hwee. nanso nyɛ ne ho nwom na yɛto a Yes. pani dwa akyerɛ wuyɛ na ɔwɔ agyapadeɛ bɛyɛ No ni hwee. yo agyapa wuyɛ na ɔwɔ agyapadeɛ bɛyɛ No ni hwee. pani no wɔ twim asɛnkafo pɛ ne wɔnyɛ ne baabi kɔ na ɔwɔ agyapadeɛ bɛyɛ ɛnɛ saafo yi adwontofoɔ yi moto nyɛ saafo na yɛbobɔ mu din ɛnyɛ ɔmo ne na mobobɔ mu din Ɔmo a. nyɛ ɔmo a Ɔmo a. ɛdeɛ bɛ ntia nyamesuro ntia nyamesuro na hwɛ awerɛhosɛm including Yesu Kristo the Messiah papa na ɔno ntia anadwo yɛ wɔ ha Yes. obɛnya 33 years wanya biribiara wɔ honam mu Yes. na hwɛ sɛ efiada na yɛde na atare dua no so a yɛku no na papa no tare dua no so ɔtare dua no saa no wahu sɛ ne maame gyina wahu sɛ John gyina hɔ na wafrɛ John efi na ɛkɔ wo maame na gyina hɔ Maame ni gyina hɔ. na John akɔhwɛ Mary na Mary ahwɛ ne ba n'anim ɔkaa sɛ ɔbɛka kyɛn sɛ gold bi hyɛ mpa na sɛ ɔnkɔfa ɔsɛ maame efi na ɛkɔ wo ba ni Ɔbɛnie. Yesu Kristo amfa agya wɔnyɛ ne maame mpo sema mese da na ɔmo bɛgye ɔmo toɔ no ɔmo bɛgye asuafoɔ no toɔ ɔte Peter akɔto draa wobɛyi adwene hwɛ n'anim sika akɔ hyɛ mu Peter sɛ yɛwie sika akɔ deɛ sɛ yɛbɛsesa na yɛde bi ama afi sɛ Yesu akari gold nipa 13 ano pɛpɛpɛ ɔmo kɔ sesa gold na etua nipa 13 ne toɔ pɛpɛpɛ ɛna tere ga Peter na ɔte ka kye yɛgya yɛn nneɛma nyinaa wɔ abɛdi wakyi yɛ Deɛ ni ebenya. yɛakye deɛ woyɛ yɛnte aseɛ sɛ gold pa yɛasesa abɔ ano saa Aba ano. hallelujah Amen. Yesu anya honam agyapadeɛ biara nanso na ne din na wiase na ayɛbɔ Yes. hallelujah Amen. adɛn nti na wɔha wo ho wɔ ewiase agyapadeɛ ho saa why na yɛse wiase nipa nyinaa na bɛtumi atɔ private car Dabi. nyame a mmɔ wiase saa Nyɛ saa. nyame a mmɔ nipa biara sɛ obiara mɛsi fie Dabi. wate ɛna ano nnwom baako bi a moto no ha sɛsi a David atɔ dansie wo nneɛma nyinaa agu hɔ Yes. adeɛ bɛte ama no de pikas abɔ fam Yes. wɔbɛsi asɔɔdan ama Nyankopɔn a Awurade si wɔ nyae. krakye gyae mɛma wo ba Yes. mɛma wo ba enti wobɛtumi abrɛ saa wonya hwee ba Onyankopɔn mɛma wo ba bɛdi yie Amen. ɛyɛ nyame nhyehyɛeɛ to bo asɛm a no wate odiyifoɔ kyenkyenkyen a gye sɛ wo nso wodaka mu wodaka mu a bɔne bi anim Yes. baako abɛn na wofa so daka anim Da ken. wosi fie a bɔne bi anim Bɔne nim. ɛkwan bɛn na wofa so sii fie no ɛhɔ nkɔmmɔ no na da a wode adi fia no bɛkɔ no yɛbɛte w'ani ne yɛbisa wo sɛ kaa no kwan bɛn na wofa so tɔɔyɛ efie no kwan bɛn na wofa so siiɛ abaya wei kwan bɛn na wofa so ware no aberante wei kwan bɛn na wofa so nyaa no yɛbɛbisa wo ne nyinaa yɛbɛbisa wo ne nyinaa onyame ma obi agye wate yɛ adwumaden sɛ nyame mie kwan bi ma wo ebie ma wafa woanyɛ bi a wode di bɔne so nkonim di bɔne so di bɔne no so na wukɔ na kɔnya da nkwa woyɛ hero Amen. that mean nam na kaa mu na ɔmo bɔ nnwom if I die today I'm a healer ɛna mmeranteɛ yi na akoa baako na I'm a healer akoa nso abo saa ɛna mo sɛ masa ɛnwom na akoa ne ka no stone boy to no wote aseɛ ɔse baabi stone boy yɛ onya 30 years ne die du wiase nyinaa nti ɔso owu nna Oye hero. na kaakye wo no nwom yɛ a wo sa no wo so owu nna wo so yɛ dwe ukuro mu asɛm ne man kwa ma wayi ase wo so wani agye na ma hero be hero in the Lord Amen. sɛ woanya hwee ba wotumi de abrabɔ kronkron gya nkyirima enti sɛ nkyirima ɛkasa yɛbɛbɔ odin aka asɛm sɛ odiyifoɔ bi baeɛ a wɔsuro Nyankopɔn Amen. hwɛ da na ɔbaa bi a ɔne Elisa kɔhyiaeɛ na ɔkɔe na ne kunu ewu na ɔbɔ ne kunu mmara ne Yes. miwura wadawo ma wa wonim sɛ me kunu te ase no na ɔka adiyifoɔ ma no Yes. na me kunu no wa wonim sɛ na ɔsuro awura Suro Awurade. hallelujah Amen. mo a moaware a mowɔ ha no wo yere bɛtumi aka asɛm wɔ bi afa ho miwura wonim sɛ me kunu te ase no Yes. na ɔsuro awurade nanso ɔde ka obi ɔsuro awurade ɔsan de ka hwɛ na awerɛhoɔ obi a wosuro awurade Asade. wosan de ka wantumi antwa ma wawu ama yɛbɛfa wo ma mmienu akɔsi ka ɛnyɛ awerɛhoɔ Awreho. nanso na ɔkɔ heaven
Elisha wu ma yesie no afe na ne dom bia san nya no obi afe no wawu enso no nkasa wu kɔ. Yes. Fear God. Suro Nyankopɔn. Anu na yenhyira. Awuraba nyame suro na be mu anya awarepa. Amen. Anya wo to apupuo. Ja sa gimi no. Wo na mana wuhuri wo to no. Ya de kwai. Ɛto. Na we ti na ya ɛto. Na boys no so na ga na kwa na ɔhwɛ no sa na ɔhwɛ we de nanim no de nka ya editing. Nanim de ya ba ne to nye. Na ne to ye nanim nye. Na ga we na nsɛm sɛ hanyan. Wo yare kwa. Wo yare. Se si agiri ni abrante a wotea. Hwɛ wo mobile phone so hwɛ nneɛma egu so. Yes. Hwɛ nneɛma. Obroni bi a wabɔ ne bra wi a ne ho atɔ no a enhia no hwee. Ɛna ɔfa no yon ɔfa ɔba. Ɛna kwabrɛmu de phone gyina ho. Ɛna watwa. Ɛna de begu social media. Yes. Na wudu hɔ a ne atwere so pray. Gini ni. Wunyam pray ya na nkasa wa hu de ɛkɔ so. Why are you saying you want to pray? Huh? Kachi. Oh, so afere, what to afere? Huh? Ah, we pray, I do we are we are. Why do something so wow? They say, I go for dance out with you. What's the say? Ah, what about say? I did who you any right. Why we pray, you know, when we say be that or brony or ban them my head that. Skill Jabuko. Would you baby a yes to Christ or Yes. Social media baby as Sampson Kumson I call we cry mom piano man. No chum. Piano man you can go. Me am back as a match we piano. A piano. Obroni na omo dana. No asonimu. And wa hwe sa wa obi anka na wa udra ho pe. Wa dun so finfira. Nyankopon ba obi adachi aso no obetu abeye bishop. Why are you disgracing yourself? Me jira wani ma wuni babia ye wo me. Wuni babia me fi. Ah ya me hu mobo. Wo ye ni petitiru. Enton wani onyam sa. Enwu hu fi. Eni onyam ye nton. So ho de. Wote ababa wona wo ba wa na hunya nware no. Wo hu ni hu ina wi. Ese wani onyam. There be. Na jini ni aba ya wote ho abranti afi na wo ba wa wo nya nware wo se ka wo hu ina na send man. What to be and cancer, bra, wait to me, Anna. Wait to me. We young one in the Sunday, we know about that. Now, the children know one another yet. If you love me, then show me. Now, when you didn't hear about what's that crap to them? When you win our person. Now, the fool, yes, you work out for crack, work out by you crack, work out. What you can now I do say we best send the boss for say hey Jai. Hey Jimino. Hey baby I will send you akwe eye na mo ho awre ho munnim ade bi about social media what was that to me call my number is 0243 075563 wo boss our number na say me call fofora na obi aka to say o ye call Yes wo ma me a oyo obusheni Anyone who catch us can I may call. Wouldn't know him. Wouldn't you, Mamma, make control? Why will not banana a guitar? Will be Uba, a book could do call center. Or your quarter thousand battle train. Or you have the Monaco, or you answer Monaco. Tis a winning one. What send you with nakedness? At the Mobia. Or more we are more empty. Or Moody can't shame in a what's the word, Jimmy, when you pocket, will you show me? Crusade. Bema onyam ware. And you have audacity to send him your nakedness. Are you crazy? Now what's sending women who are one one? Now, boss. Now what's happening? This one now I showed him. Yes. And a penny my warrior and my warrior. What Jimmy's are better with your crew. Wouldn't you be? And I say, if you are sounds about Mamma Sammy the croc. There be. The fat is fat. Yes. May one of Mamma Lola fat. Munyai. I don't know who you're young Sabian. Yes, and him. When you said that, who will tell us of mommy? Yes. When you said that, you will tell me any positive. I don't know who sent you with nakedness. And the Amma Bema, oh, young warrior. That's all show who you know. Not one warrior. When you. To our corner, down the Yawa David, we'll send you with nakedness, man. Maybe that we didn't go see us all them. One ferry. Oh.
na nimbi a ohwe Yana mukoswe Ada wo yana ni hey Akristofu anina yana mukoswe Agomba ni bia wana Asana biemiana Debbie. Ah? Debbie. Auntie Naomi, oh yes, I'm coming to our bishop. Debbie. May catch you, will be more bring to one chassis. Sister, we in the petit two. We are him. Do winning. My own boy, my man, what is shroom. That was made a walk America, the Yamunsen. Yes. Now the way ye. Beman coming was a weird cheap. Gay we, or cheap. Not didn't need Bema. What you know, Bema putty, you were chat. Was sent the ammo bar. Or human. Or born in the pepper. When you woo! Where you are making a hand, yes, yeah, there's some wine. Or some wine. What's some wine? What's some bar? What's some bar? One should you mobile phone naked town, baby, I do be could do. Mobile phone naked town. Or when somebody use one castle mobile phone, I say, what brab would you now could tea? For phone your papa and find your bonnet. You're serious, Abrabo Yabono, and nothing. One more near Yeti, one more near Maria. Or when somebody defeat you, and nothing when you need a free Adam time. Yes. And the best was a back and what you know what time, and you're 2,000 years. Yes. That time, where were you? If you know what time, any message the Messiah, Jesus Christ was so, and you're 2,000 years. Yeah, how many years? 4,000. 4,000. That time now, still not on someone that's all. No. A free Jesus Christ time, any message, yeah, bring so and net, 2,023 years, 8 months, 19 days, and then, what come over and say 6,000. Yes. I call when I want to know. Obi when you say 6,000 years, oh yeah. And I wait 18 years back. Would you know how I'm not going to say? And then you want to be one come. Hey, who come in? 6,000 years. Now who fear you say? Whoa. 18. Ha do. Masa onyanwa obema moto ebukom obebukom eni ne ho abro. Yes. Fonu be ni abro hweye ma wani mre nyanso be kai wo se emfa wo ne wo mfia wo mu no wo wura bi a oye jata odi wachi oye jata. Amen. So bon some se wanyi ne se den jata bi di wachi a. Yes. Oben wo obetena we. Amen. De wo ye wo pamu jata na odi wachi no wo pamu efi na ko hwe wo ho yi Wani pa ya ni ani na mo wani pa ni ani na sie Wani pa ya ni ani na mo chacha kubwa fwe ni ani na sie ya Noko no na gesa ma plazo chi atienu
na wo de yedi abafie ho Amen. oba hema mesrew ma wo bonya de wate ma wo bonya de Yes. Owo tumi. Onyame no no. Obetumi aye oyi am waye ye. Yes. Wo de no so obayire ho se. Boni na edi wachi no. Obedi ne so. Na wachi kwan. Wo bedi ne so. Yes. Wo di ne so wi a. Owura. Owura de din munti. Ebe ye. Amen. Enka bi da. Sa me de me fie sikafo ni ho. Na me de fie ade papa bi na bi ni ufie. Yes. Onyame de be fa wo so abafie ho. Amen. Nyame de beba. Hwa ho so ye enya basa basa. Emfa fon no ni boni. O phone e kita wo. E ma bon sa mfa so nse wo life. Sister, if you never show phone ni. Show messages. Show WhatsApp. Wo no ma wo post. Wo no ma wo send. Ya no wa hwe ni ye why. Na brantie no. Nyo mu ina na esuo Nyankopon sa. Be me na e ma ba wa no. Nyo bia na esuo Nyame sa. Na akono no ati no oha wo. After sex, there is a war. Many what you said life is sex. Na wunya nware ye de sa ebra ye nya nware sa oba bi ekwa je awurade da ye be ware party. Yes. And ye na mo bi ade sha masa and ye na o say ye nim say ye jimi kura say awere ho na what kind is Ecclesiastes 2:26 kan ho na ti ase o say Na onipa wo ye won anim no. Onipa wo be ya de papa wo Nyankopon anim no. O mani nyansa ne nimdie. To bo ase. Number 1, awurade so be ma wo nyansa. Amen. Amen. Awurade so be ma wo nyansa. Amen. Amen. So wo ye papa wo awurade anim a awurade so be ma wo nyansa. Amen. Amen. Na wasama ode yi. Nimdie. Na wasama wo nimdie. Amen. Yes. Amen. Na wasama ode yi. Anigye. Na wasama wo anigye. Amen. Amen. Anadwe awurade ma wo nyansa. Amen. Awurade ma wo nimdie. Amen. Awurade ma wo anigye. Amen. Owie na oka awura ho sembi eta to o say Na odibonye ni die. na wo betra asase wo so adi bone die. O mane ha no ho tase ade boa no de ma de oyo so Onyankopon nani. Anu so amen. Amen. Anu so amen o. Amen. Wo so obi odi bone die. Yes. Awurade be ja mo ahaw ho. Betase ye ma. Anuama no agu a wo ku. Na waje de akobo obi oye papa wo nani. Awurade ma no pare. Amen. Na de obre no ono odi. Amen. Nti awurade ma woni obre so aba. Amen. Hwa akono no a eha wo na eha me. Edi ka ha brantie bi ne friend Amnon kan bi ma me. Amon. Ne friend say Amon. good. Na hwa said na akono no tie. 2 Samuel 13. Mercy from sesi an mawie. O say Amon boni eni ni wu. Amnon boni eni ni wu. Yes. Me tie o. Na ye akiri no. Ensem wo ye chi no. David ba Absalom e wo nua ba fefefe bia na ne di Tama. Absalom e wo nua ba fefefe bi na baba won di Tama. Na David ba Amon pe no. Pesa me ya di kakra. Oma. The from Sampson Kumson on so Joseph don't fail. Kind quotation ma me hware. 2 Samuel chapter 13 verse number 1. Uh-huh. Na David ba Absalom e wo nua ba fefefe bia ne di Tama. Tama. Obi wa ha friend Tama. Obi na. And me your Tama. And then me your Tama. Na David ba Amon e pe no. Na tie hwe demonstration. Abrante we epe abaya we. Yes.
Na amo nua ba tamanti ne ho hiahia no. Na ababa wa wenti krachi we ntumi nta. Na oyare ye. Yeah, Ewurade nsa nipa yare. Amen. Mo sere no. Mu ina mo yare. Ewurade nsa wo yare. Amen. Mbajo city yare we enye ji yare o. Dabi. Ye bopane a enko. Enko. Hwe akono yare. Eye yare a eya wo wiase che akono. Se wo pesa wo no obada. Na nyamesuro nti untumi ne na. Akwanya no wo ho anka wo betumi na da. Nanso nyamesuro nti untumi ne na. Una wo so wo ye ready se obeware. Utumi epon se. Yes, so still emfa. Na wada. Ube pon sa. Still emfa. Woda ya na. Woda be nko ye woda ubutu enye. Emfa. Ana jo so wo de ya yen so a enye. Abrante ni yare. Yes. O yare because of abaya temanti. Yes. Sana say emaba we bi so yare wo bodam kura. Sidi. Kwa obra so na yamma me preaching say be wie. Na de a chi ye no. Na me free. Shada no ho ya pon me ba fie. Na me si amaya mienu. Me be sha na ba ku gina ye no face say. Na ba ku face me straight. Na sidi ene kura na that time. Oh, again was bold. Bra. Asum game say ami o. Na what to say am say. Ami adom. Madam we say me kan just opel. Say be wie. Now say, oh sister, yeah me that na mum. Ma worry. I say Jesus. Hey. Opel. Yes. Akono no ye nyame abodi o. Akono no ye nyame abodi o. Obi an obi. Na want to me on control na aye boni. Nti o se akono no yinsan a. Yes. Na wo boni. Boni no wie nyina. Yes. Na be wo. Akati yare. Yes. Ya who say boy be to me from 1 day to me from 10 times a day. Oyare. Where are you? Where are you? Oyare. Check on you. Hi. Baby. Where you be? Just say we're crazy gra. Yes, oyare. Now say hello. Rapoku. Now why? Hey, me ready? Call check on you. Say call what we na call say check on you. Uncle when you about papa. Hallelujah. Amen. Say me sorry ah. Me you drop money no. Yes oba ni di. No the money na di me. Sabe na kobo 11 anapa ansa na yadru me so krache. Na be di den. Me am you drop money no. One the man did ye. Son ye baby sao. I feel answer the baby. The baby say na wo be di den. Ba bri bi atwa mu no. Ye so na pa wo be di den. Yes. Akono yare boni. Pa. Control no. Awurade nti wo be di ne so nkuni. Amen. Metio. No your babunu. On we abrante no fa. Yes. Obada. Your babunu. Oba no so fa. Be mada. Saafo no opese o ka hwe. Yes. You know, I want to know. Ozo hu die wo. Pese me nsi de. O baji wani so. Baji wani so. O baji wani so bia. Opese hu se de tie. Yes. Na de onu so hu se de tie no. Onu so dwane. Na afi no obi so pese hu se de tie. Dia no so fa be mada. Dabi. Na eye amo dene se obe ni bribie. Eya brante we din pa se obi bi na no aka che lady se opese one ne da. Enye ne din so be tia. Na amo wa damfo bi o friend Yonadab. Yonadab brai. Ko bra na me ne wa. Na ko yi waji. Bra, Yonadab. Dan Job ka kira na yire se papa ba ye je. Yes. Tinda de why Yonadab. Normal. Hallelujah. Amen. Kati we e wona damfo ba ko se de wo adamfo bi wo gidi mu. Yes.
Your friend Jonadab. Yes. Uh-huh. Na Jonadab be yo nitifo se. Jonadab was very crafty. Neniate. Nenia wine. Ondi mukoya ye faso dan oba ne oba da. Na o ka kire ni se. And o call Adam for winchen no Jack. Ade ti no hene ba mu. Na de no hene ba mu a. Wo fon se da no pay. Why nyanga go na dey. Ade no hene ba mu a de bia wo so tia net de bia wo so ti. Why? Won kan kire me. Tare ya woni me se me no mienu die masa. Me nya de wo ka wo sikita ja me de wa kwa. Yes. Ka kire me. You know, again na amo ka kire ni se. Hey, keep your secret from now onwards. Keep your secret because your secret is your power. Keep your secret. Mfante for the command pado. Mano pado. Wo kasado do. Edu ba bia wo kasado. Say we tell we secret. We hinta some bi na gua monte. Talkative. Me be tukwan, be kwa America number. Wo passport kra ba yira, on ba yira. Wo kasado do. Edu ba bia for hinta some bi sie kakra. Hallelujah. Amen. And Abrante you can hinta some na kire Jonadab say. Me pemunia Absalom nua ba tama. Me petama bruta. Yes. Me petama bruta. Na Jonadab ka kire ni se. Na me ntumi nka mama yare yo. And na Jonadab e ka kire amon say. Koda wo mpa so. Very glad. Eja wo papa wo sika so we jimi. We eja sika ko wrong place. I say wait na ma akwantere ni. Yes. Wo yare na anu aduro ni. Koda wo mpa so. Koda wo mpa no so. Na patu yare. Patu yare. Na se woja behwe wo a. Wo papa David besra wo a. Ka kire ni se. Ka kire ni se. Ma me nua ta ma mra me ye maduane. Papa ma me nua ta ma me ye aduane mami. Na wonya aduane wo manimu nso. O me ye aduane no me chiba mu ho. Na me nhunu. Na me ni nhunu mu Na me ni ni woni nsem. Wan poison me. Na me ni woni nsem. Yes. Akwantere ni. Akwantere na no. Eno ano no. Akwantere na ni. Juma na si. Me pa to gidi aso we a oba mu no yonko na woni nam no hweye. Se woni gidi ni bi nam, ababa wo bi nam, wotie ni nkomo, gidi ni abrante mu wotie ni nkomo, ni nkomo no mfa baaburu mu mfa nyame a. Hwe ho fi no. Obese wa brabo. Ebi ana ne di ni nkwan mani. Hallelujah. Amen. Quotation we am de ama we, but what dey pa na otena kan mani nsi. Wonu de eja akwa we koye sa. Say na akwa we, say na ni bre na danfo. Say na ni bre no. Ni bre no. Enti opese bibi boni bi ye den. Eto no. Eye no, but o pretend say opinase. E ahwe ye why? Yes. Emfi anu na ye ntia e de no. Enu na Judas Iscariot. Odi yi na wo fa se no mai. Akwantere na ba. Yes. Ena amo boapa kodae. Ena amo boapa no kodae. Na oyare ye. Na ohene ba behwe no no. Ena omokobo David amane se, papa, oja fo yare o. Ena oja fo kohwe. Amo ka kire ohene ni se. Amo ka kire ni se. Ma menua tama embra me ye tatere mienu manim na meni woni nsem. Na menua tama me ye tatere mienu wo manim na meni wo nsem papa. Yes. Na David suma ma wokọ tama nchen wo mfie se. Na David suma se monkofre tama wo fie mre me. Ko unua amon fie. Ko unua amon fie. Na koye aduane ma no. Koye aduane ma no. Na tama ko ni nua amon fie. Tama koye with pure heart. Yes. Pure mind. Agene boni bia nti because oni se nua ba ma. No die. No die. No da ho. Wada. Na ofa more foto ye. Say you know that so on petu yare. To no so petu yare da ho. Na me ka wo say wo petu yare a. Wo be petu ewu dachi. Wo be petu ewu dachi. Na kwa da ho na tema de o ye aduane. Awuraba so aduane ye ansa na wakwa aware. Emaya no kwanka amen. Amen. Emaya no bi ni aduane ye. Wadi ndomi sa oni maduane ye but he just am nyankopon ye kese oba bia wo nsanim wei emfimfin de no onyame de tumi bi tena mu a eno na wo de ye aduane ma wukunu di a ebe ma wukunu ado ti fa wo nsa no fa ye aduane aware forma ana ba bia bi de ade asama me kopa ayi bi ma nka na ko bi mra na wa sa ba ma ndi abonten so a bokọ ko bo adwama wa abonten fa wo nsa ye aduane su aduane ye
That's one for Akukoti and two Kunabian. Tell me, to or prepare Bianamanua. Now for more for toy. Or for Tom Moreno. No, you're Tatro in the name. Or your Tatrawa, Amo and him. No, Tatrano. Or Tatrano. No, or Tia Dadiano. And I'll share that Sandy see her. Now we share no name. And I'll share what I'm a name. Now so one person would ye. Because yet now, bed. There be. Was my answer. And you don't know. Or about could be the idea. Anyway, where do you come fry? One person, baby. Yes. Now I'm on car say. And I'm on catch a new band say. Manipa you know free me home free. Or answer obedi one and say, Mom best me now, eh? Me na me yale me yale mo best be eh will be uncle fee. Nanipa you know free no free. And we appear quiet. Now I'm on catch the time I say. And I'm on Danem Panos or catch the time I say. For Piana PM na me ni wo me nsem. Piana bread wo me chimbe mo ho na me ni wo nsem. Na tam afa tatro ye ne do kuma ni amon. Ni trimu fita wo nwene boni bia. Na odi aduane no ko chimbe mo. Na odi ma ni se woni no. Na odi aduane ni ma ni nua be ma ni se woni no. Oso ni mu no ka kire ni se. Eh yewraba. Fa nye tatra se. Da bi fato nchen. Ba bi edu ni nye tatra se. Nye tatra se. Fa aduane ni si ba bi. Na bra. Beda me nchen. Me nua. Wa wunyimi ya. Wunya. Wo ka che wunya so beda wonte. Eko anum. O di akono ayo. Akono efura wani ama wunua ba akra. Wo kofa. Beda me nchen me nua ba. Yes. Na o ka kire ni se. E na baba we ye boat. Tell me ka che wo se. Da bi me nua. Se abantie bi e pese o de wo fa kwa abon so a ye boat. Na kanani. Ababa one ya de pa. Yes. No catch up branch say, hey, catch. Emre mase. Memre mase. That means sa wo Israel. That means se wo gba adwaman a in spiritual. What for it? Bema onye wo ho ade, eni se man no da. Oba a wo ye ne ho ade ne na. Wo ye sa wa hwe ase. Menye sa abra we ye mo wo Israel. Eni agede ntwisam yi. Menye sa nkwase asem we. Na me de. Ahimpo na me de ma wo hora de bakro. Kama asem be ye mo bo wo wiase. Ahimpo na me de ma ho hora be fa me nua be ma. Na wo de. Obe se Israel mu nyenye ntwie ni bi. Wo ni me de ya obe te se Israel mu mema nyenye ntwie ni bi. Afi ene ohene nko kasa. Afi de se wo pemia. Tie nyansa sem. Se wo pemia. Wo ni nana nko kasa. Na onfa me nkame wo. Odo be ma mo waware me. Na so wan pese otie no. Quotation ni nyansa sem mu ade maka kire krati nyinara. Akono na yare no na akono ama na adwa senti. Wan pese otie die ni nua ba na eka. Na enam se ne ho ye ten sini ni nti. Wa wo hwa akwa we bo. Na hwe we ba we ya. Wo ya adima akura de ogina menjen ya. Oh. Ede na besi. Esan sa abrante hu ode chen tamanti. Obre na se ne dai. Ofoso ne dai. Afa na yankwa himfankwa. Yankwa fa na ntwi na snap na de be de. Ye je wo he ya. One ne dai. Na amo the time kese atani pi. Repeat. Kaka ni bi wonti. 2 Samuel chapter 13 verse number 15. Na amo the time kese atani pi. Oba no ho akono ama wa yare no. Wanya no na ada wi a. Ade nchen. Atiko. Ayira. Won say da akono te. Atiko. Atide ni so. Sa na akono te. Masa, se si ade de wo romi wo system nim obo amfi no obeti akọ. Emfi no kura. Sister, show ho so. Ebeti akọ. Hallelujah. Amen. We ni akono na so ye kede wa waro kura wo kan ho. Wa waro kura. Ya kura ye de na etan. De on ware ye de so ko gbaja ye so ko wa na bra. Na wo sitisa no wuti wo ko gbaja ba. Wo ko ware wa asa ba hi. Na ye ware mienu ha. Matisa boys ni bi ye na asoro ndie nka mma ye ware mienu na ye. Hey, krachi. Ba ko nso no. Krachi. Masa ye fro say Steven, who fi branch bay? Kentin krono. Hwe ha. Hwem. Ora wa hwe. Mati so. Wo yan ware. Yes. Wo say emfa kawan won san che. Ye ka ware ya na me sama ware sama nsha ring. Hwe ha. Hwem. Krachi. Din. Wo say why confused? Why confused? Are you confused? Wo start free ha kosia.
Would I saw them like a cray, Maya, what them like a cray cry? Him. Uncle, think I win your two. Was it a double? Men no being fun, so I use our immunity at the papa of what? Our immunity cannot solve your problem. No, and you're no credit. Our immunity means of what corner da. Sakono bonnet to more, who are 25. What does happen? Having tea, but whom what is all about Benat. Hallelujah. Amen. One in the area, you know, I take off. Yes. A failure or don't have better or time. Am I or time or the time listening or don't? Wow. Sunday reality. Sir. Where the end the idea so. What time or the better time? Tell man by year cassette or don't man yarry. Now I'm on Catherine say. I failure I'm on Catherine Gay say. Sorry, sorry. Oh, fear. Pie. No Catherine say. Anna, Tema, Abison say. Pama who pamu is in the Bonia we have. Who pam me? Bonia, who the I am in. What's that pam me? Now, so one person, you know. I'm not better with you, the time I can. No friend above Frau, someone in the say. Macho. Jack. Push her away. Saka. Oh, a raddy, we are mobile. Amen. A raddy, we are mobile. Amen. No friend, macho mine. Pian. To look what I want. Not to a punumati or crocodile. Not to put it. Was a sa, time a good one, zip. Lock open. Someone another day. When we're today in Susan Swab. And so not I didn't want you be shallow. Tell my soul or him about almost one time or much. Now, some at a carina, a henema, Emma, a young mobunus. I almost say, now, the soul for no Eddie Fred. Or the piano did the PA. Now to Pumati or two Punetti Crocodile. And I tell my sister and so good. Hallelujah. Amen. You didn't buy a beer, Bemba Binuada. Your pompe, coca. What will your mind out here, coca? We are branching what will be a corner coca. Young Kun, yeah, your he, ye betu. Woko Wadaba, near Sancho. Yes. Where ye ain't the quack. To need be two. Juan, ye two, and they are Mosca, walk away and what and wabba. Yes, Sancho. We are now with your scout with your friend. May not by 0243 075563. We are Memosca, or yet one in a bra. And fan, Canadian two and a beer. Nanya men fancho, Nako one abra. Amen. Amen. Pedia, tell my year into the make us actual. Yes. Tell my yes, and one fancy, one fan send home. And what yet? Or the sound so good at Tiffy. Sound so good at Tiffy. No soon sign a tidy as any son at idea send him. And what didn't so good it's about the Napoy. Good to know woman, or calling your arm salam. And then you have Salon Catherine say. And then your arm salam, she and go right. Not so. Tama. Wouldn't your arm or call one? Wouldn't you on down? And I tell myself, I you, bra, one me other. Now I feel more one. And I'm salon say and Casa. No problem. I'll deal with you later. Today and Casa. Oh, you wouldn't. Why? Are you wouldn't? And come will be granted. Yes. Minim dear mayor. Yes. Minim dear mayor. I was 2 years later. Metamenti. And fear me in what I'm salon Casa. Only I'm uncle. Only now ham. When Kobe started in our family. No, some of the people will be cool. 2 years later, and fear me in what yes. Okun. I'm salon cool. I'm Okun. Now, Okun, and I'll go. You know that. Information you could do them because I'm salon cool money now. And you know that when Dominicanos, oh, Nana Yankwada. Yes. And young money now. Yes. Nah, I'm on Kwan. I'm on Kwan. Nana, the woman said, Dana, I'm on fire. Tell man. And I'm salon body trim for say, Obekuntina, Kawakuma to him, Bakopen. Yes. Aquawi. Aquawi, no. And tell me some coffee account to us. Yes. Aquawi, no, come out, we are content.
Edu so no wan kan tire David say eye me na me ko ka tire so nko yi we o no yi ne de ni free no de amon de no koy mbam cho mo ntrase hwe wo hu yie papa hwe wo hu yie na bone na e brindi wo chi hwe wo chi akwan no di so nkunim na me hu yanka na ne o ma asem mama nka wira hu sem bi cho about my best one friend gidi madam for back pa na me wo no na e fre na Abiata na wa to oni Abiata na wa to oni sempa kemi se yenga na giti se de wo ye ya awira hu sem na sa adwammo so hwe bi to madam for ana gidi mpani fo tu no wa to oni se onkoye oba no ho ade no mra okonkan akodi pa na wakope sika beye oba no ho ade abusua Abiata konkan ya de ni funu na finka ba gidi ni bi e ware wakotana ye fora na te bi what one o se agye biti aso obi de ade ahwe miti omo de Abiata bedu fe ni wu a masa na ye de da amadamfo no ni ti no aye kese te se nipa ba me nsa de aye de abom abayifo tirimu odi obonsam tirimu odi ho bonsam tirimu odi ho enti hwede ye wo ye ni ye ote na akokokra ni breku kra ense o akokokra ni breku kra ense obi betumi adi boni atene didi mu akwa ba kra che hwinya no na wo fiefo yi a wo hye kambu a fom esa hye kambu ni mo dia wa yanti samia udia kami samia udia saminswe aye no kra wo blasa chele no ma majonya me Amen. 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 Na dabi me ni wuhia ba bi fofo na yen kan se awurade ani onyam se akasema ama wahwe ase ba bia wo ni abaye bia akasa du no enkoma wo ne gade de chese mreye ya ba anadwe awurade nhyɛ wo den Amen. ba bia wo ni abrante ne tuo na mu adu no chese mreye ya ba Amen. sister hyɛ wo ho den wate hyɛ wo ho den Amen. nyama mienu aya wo ye wo mu wo se ye ni se ye wo mu ba ko ye bone de to so mienu amede ko trase ayo ohia ade bai ohia Yes. ya wo minu mienu ewo ohiam nanso Yesu Kristo di mu nti ye nwu wo ohiam da Amen. ya wo minu mienu wo ohiam Yes. ahokyirem Yes. amaniem me ma me owo me wa na mattress so da me ma me owo me wa na cement so da cement say nya tiles o cement me ma me anabi so da empadua say carpenter for empadua ya ye me ma me owo me anabi so da notie e no bode ya ye empa 94 e no mo atwa nnua abia bia so e na kake bi dida so me ma me kwa kutuntwuma wo be kwa edem me ma me yam frisia bi so ansa na owu afia
Yes, cementing me, mammy dame, at home, but you see them war, at home, matter to torso. Now, one fancy riba. Ever can I watch him, you know, mammy, abba, and oh, we will win. Now, mammy, we will win. Shay, may cast him the actual one. Well, life for no, and find the agro. Ya woo him. Now, so catch it out won't say woo him. Amen. Who catch it out? Now, why you word to ma? Hallelujah. Amen. No, me, you can walk. And you are not quite what they call. Who can you word to ma? Yes, Christ with him. The Italian now and to me, I know. Amen. Job can Job chapter 16, verse number 12. Tia who say me. We are about to you be a man. First Samuel chapter 2, verse 8. Number 8. Number Psalm 23. They are born by a man. Oh. Amen. Baby, I'm not ready yet. I'm going to say it. Sorry, John, I'm also mommy. Baby, I'm not ready yet. Sorry, John, I'm also mommy. What are you?
nanso mo hyɛbrɛ ne nyansesa Yes. anadwo yɛ awurade bɛsesa wo hyɛbrɛ Amen. ansa na wafiri ha kɔ Amen. brɛ wakoma no ase bɔkɔɔ yɛ abufuo ahantan ahomasoɔ minim yini na firi wo mu dɔn ne brɛ mu tugu na brɛ wo ho ase bɔkɔɔ ka kyerɛ awurade sɛ ɔnka ho a wontumi nyɛ onimu a wonsa hwee na baabi a wadu ɔno na ɔde wadu hɔ saa wopa ne kyɛw de aka biara ɔnyɛ ne yie ma wo na anadwi ɔnyɛ wo yie anadwi ɔnyɛ wo yie hwɛ Job sɛ eti du nsia nkyɛkyɛ mu du mmienu Anka medi yie. ti awia ho sɛ bi ɔsɛ Anka medi yie. Job sɛ me Job onyame bɔ mba wiase wɔ mu sɛ nka memra medi yie Na obubu me. nanso ɔtamfo bi abubu me Ɔsɔ me kɔn mu bubu me pasa. ɔtamfo bi asɔ me kɔn mu abubu me pasa Na ɔde me si hɔ yɛ ne botaye. pasa hwɛ mame nka nkyerɛ wo ɛnyɛ sɛ na nyame yɛ wo ɛnyɛ sɛ na nyame yɛ wo ɔtamfo bi adi wawu tamfo bi asɛ nnwuma bi wɔ yɛabrabɔ mu nanso yɛnwu yɛ a yɛte ase awurade din mu nti ɛbɛyɛ yie Amen. mame nka nsɛm bi nkyerɛ wo mewareyɛ afe na siti nnwuma nyinaa nyɛ papa sɛ dwe bɛkɔ a nnwuma nyinaa yɛ basaa mesɔre adeɛ mɛdi bɛtɔ aduane adi koraa menya me nso maware me nso me sɛ mepɛ sɛ mɛbɔ adwaman sɛ sɛ mebɛ nyini no mente sɛ obiaa ware ma no ho akyerɛ na meyɛtumi da na mmom mɛte sɛ wɛakɔbɔ adwaman yɛ sɛ yɛtumi memmɔ adwaman nti awurade mmoa me enti me meware yɛ aberɛ a na menni dan meware yɛ aberɛ a menni dan menhaa dan ɛnso na maware yɛ no nyɛ wone mebotae a mede wareyɛ meka kyerɛ gɛ no sɛ maame akɔno wɔ mu paa mepɛ sɛ mɛyɛ basabasa mameware menni dan na yɛyɛ ayeforɔ no a sika a menya adeɛ kye a na mama wakɔ me berɛ a mani wɔ ɛmɛm apɔsoro ɛwenia memo akɔ na kakra bɛnya na mede aha na ma no waba nti aseɛ ma me na meware ɛhia me nnɛ ba mehu me ho sɛ daakye bɛdi nti mɛdi ti aseɛ ma me ɛmaayɛ bi gyinagyina ha ɔmo bi sikani bɛma aware sikani bɛma na ɔtawa sɛ meyere aware me a anka n'anim agu ase ka n'anim agu papa anka ne ɔhu me akɔbɛsu ɔbɛfɛre yɛwura hɔ a na mpagya awom ɔnam mununkum mu ɔbɔ tusubia ɔnam mununkum mu Amen. or you nyame D4. And what they can was a catch. Oh, when I say I knew where water is 1 hour. What do you mean where's I don't shit about? What do you wait on shit about? And then I got this over sound shepherd. Amen. Ha! Obia Makoji says yes. Nobody will say yes, the Makoji. I told you I can't miss some other warrior. I've very best I'm shepherd. And I do stand over the bay. Amen. Awurade bɛsɛ sa wɔn so hyɛ bra. Amen. Na wɔn fa awere ho nko wo da. Amen. Edu baabi a ɛyɛ na awere ho hyɛ wo so dodo. Edu baabi a adwendwen ne dɔɔso. Baabi a wadu yi wo expect nneɛma bebree nanso ɛmfa. Sisa edu bibi a deɛ wode twa aduane adi mpo na ho ayɛ. Ama nipa bi kasakasa w'anim basa. Nneɛma ayɛ basa. Ka wakoma to yɛm wate. Onyame te ase. Amen. Nneɛma bɛsesa. Sɛ mo firi wo kuada bɛsi anadwe. Yes. Awurade nya mma mo nkɔ kwata. Amen. Na meka kyerɛ When I'm
Ethiopia. It was cancer, no, my car, me dying. Now, my kind of self upon the cat send me, and I'm going to say, at the ABC. Tiname, you are hope, the new man to be now, you soon qua. Papa no Kobasa, as a catchy. Don't hear about Quas. But Thomas, one more for we. When you make a see it, and when you come some man is sick, Yamibo is sick. Sansa the Numuka and Jessica from Penasamonte. I am Bo, and Yaman Yankama hear the data. Naman ring. I said, you walk out home and coming game. Payai. No more job. No more job. I watch it. VAT now, what you are. When you mean now, what carpet do I die? What make I die? Mention Mecca. And I met him in country, Mecca. And to when you are born, where's Kenny? Bibi obeye na ya kura ase mechi koshua eton crazy esi dan bo so ntense na menua no mpanifo da bamudam ni nipa we da na jesa mi yeyi ha mechi koshua sa ton crazy sa bom be dan so ntense na menua no mpanifo da bamudam me papa wo 16 me na me last born na menua no mpanifo da bamudam na ma bon ntense dem Job say and comedy ye. Nansu obubu me. Yes. And comedy ye. Sha, yes, and yami ye. Otamphobia di wawu. Nansu isranka nyame sa, when yami amakwan ama yanku. Amen. Enti sa, we na wujina ha die. Di ase biara be ye bio. Amen. Mezozo mi o na udi ba me kana di me mo. So that's right. Ya no people kasa basa basa na gidi ho mu ni wa ho boa. Gidi ho e ya adwuma. Wo hwe ho so ya nyame be kasa fa. Na maame no ma no mu ma ni di ye na o de se ni ye die nyina. Na o se ye die no wie ye no. Ana o se hu se nyame adom bi woni mu a se wansa me se nyame adom na onyina adom no be sa amade wa se no asaba. Ento o sa ba se o be se nyame adom no na nyame adom no soko no. Ene ku no. Enti sa ma me wo wu ye wo fie no e ya wunti no wu. Awurade ma no tumi no soko sa afo. Amen. Anadwe ma wo. Amen. Tumi ye firi wo ma me fie. Tumi ye firi wo papa fie. Oh. Odi wunya. Yes. Anadwe. Awurade tumi no shock no. Amen. Awurade tumi no shock no. Amen. Awurade tumi no shock no. Amen. Na afonsa wo. Afonsa. Afonsa. Afonsa.
kɛsie. Amen. Deɛ ɔmpɛ sɛ w'ani gye bɛwie wo pɛyɛ wɔ ateasefoɔ asase wɔ so. Awurade tumi no nsɔke sɛ tumi. Amen. Nyame ɔyɛ bi maa me no. Yes. Wɔnyɛ bi ma wɔn so. Yes. Ma wɔn so w'ani gye wie pɛyɛ. Amen. Job se anka mɛdi yie. Nanso obubu me. Nanso wɔabubu me. Yes. Wɔabubu me. Yes. Maame bi se sɛ ɔno ne ma yɛ yie a Wonyɛ ɛni yie sɛ da. wo maame ma yɛ yie for how. Ɔnyɛ nyame. Onyame nka bi. Nyame nka saa. Yɛfie de yɛnyini kyɛ. Awurade bɛma wɔnyina kyɛ. Amen. Yɛfie aware papa ni hɔ. Awurade bɛma wo aware papa. Amen. Yɛfie sikani ni hɔ. Awurade bɛma wo sika. Amen. Ma wode ayɛ Nyankopɔn adwuma. Amen. Ahyɛ onyame anuonyam. Amen. Sampo onyame yɛ kɛseɛ. Ɛni awerɛhoɔ nkuu ho. Ehia wenwu. Ɛwɔ mo sɛ yɛ wo wɔ hia mu. Nanso Yesu Kristo din mu nti. Wobɛwu wɔ yiedie mu. Amen. Na wodi bɔne so nkunim awie nti no. Wobɛsɛ wo yiedie mu akɔ Nyankopɔn nkyɛn ama na yɛ yie. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 2 Samuel chapter 2 verse 8 or can say me ho. Odifo Samuel ngoma etosu mienu. Eti a eye mienu. Ne ntikyemu a eye enwotwe. Bible say omambobroni su firi mfuturo mu. Omambobroni su firi mfuturo mu. Tia me. Yes Samuel di for. Ma oya no mo fa bi kranka. Ye nya be 7 bottles so kra. Eye. Na di for no nso. Ye be san bi wo ha sisi a. Hana se say Omambobroni su firi mfuturo mu. Hana se Onyankopɔn tumi ma mobroni so firi mfuturo mu. Na omohia no su firi sumi na so. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Na oma ohia ni so firi mfuturo mu. Yes. Omohia ni so firi sumi na so. Say ode ne matena mapon mo adwa so. Awurade fa wo ntena mapon ma adwa so. Amen. Wo tena awurade na ase a. Ode wo betena mapon ma adwa so. Na nka me sɛ no wan. Sɛ ni patitiri bi ti sɛ mo ahyia na yɛafrɛ me sɛ membra mɛka Onyankopɔn asɛm. Mo ntwa me wa me ba. Wo de mo ntwa me kakra. Ono no tumi ma ohia ni so mobrani so free emfutuom. Say ode ne betena mapon mu. So ode ne bekɔ akɔtena mapon ma tena bia. Na wa mananya ni monyam atwa atena so. Na wa mananya ni onyam akɔnwa atena so. Na asase nyina so yɛ awurade dia. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Medafo enwema mienu we na yewu ye wum. Enwema mienu we na yewu ye wum. A enni se yewu. Ewo. Anyi ntumu da se obewu adabone mu da. Wo na bone mu da. Amen. Awurade ma wo na bone mu. Amen. Bone biara ehwehwe wo kira kwan no. Awurade be ma wo tumi ama wo di ne so nkunim. Na wo ene me a ye papa ne ye maame no wo ye wo hia mu no. Ye wo hia mu da. Amen. Awurade be ma ye nya bi. Amen. Ye de bi aboa ofoforo bi abrabɔ. Amen. Ye de bi aboa awurade adwuma. Amen. Na daache obi agina ba bi aka sɛ ɛyɛ abrante we na boa me. Amen. Ɛyɛ maame we na boa me. Amen. Ɛyɛ papa we na boa me. Amen. Na hyɛ Onyankopɔn de anuonyam. Enti me ne Nyankopɔn ayɛ apam sɛ adeɛ biara a me fie ebi ni hɔ no awurade ma me mfa mmerɛ fie hɔ. Amen. Saa na wo nso awurade nyɛ wo. Amen. Adeɛ biara ɛyɛ ade papa a mo fie ebi ni hɔ no ebi ma hɔ da. Yes. Awurade mfa wo so ma ebi mmra hɔ. Amen. So many genius baby ntum na me you ma ye you and say okay na no malafo. Enyintu. Yesu Kristo di mte bedi ye. Amen. Baby adu di me hwe amewu awurade di mu. Amen. Ana na no ma me ote me nchen okọ wu awu ntimi yin say Yesu di mo no awu awu. Yes. Yesu Kristo di mte. Obetrase. Aso Onyankopon ani onyam. What we go for here ni free sumina so. Yes. Not na kwatra be mpon for tena bia. Ampa awurade no no. Pa chewo. E ma de wo na mu abam. E ma wo nya ye awurade akiridi. Ma wo nya agidi. Ba bia du no me teme ho. Me koye me mpa abo bi me koye bi ade bi se be ya obedi ye no. Ye ye wo awurade nsem. Ye ye e wo awurade nsem. Yes. Na anadwe ye ka kire se omre obi. Amen. Enti wo koi na wo koyi hu afiri bone mu yi. Ohia konua no a
sound to say isono awurade di mu ntebetane Amen. ama wani je awie opeye sister wo yo ba de na so awurade be yo nipa titiru Amen. anyi enkasa me yo ba na efie na efie awurade di mu nti wo de anuonyam beba fie Amen. menyi ni se ne Samaria ba omia ne fie ne maame be ye hiani Dabida. Rebecca kufu adu menyi ni se ne maame be ye hiani Fie fo nyina yeye. Lord leader Mahama menyi ni se ne maame be ye hiani Dabi. omo ya ma Yes. omo se maybe nam kwambo so na di ye na wo mfa kwambo ne bia so awurade be mo nya ye di ankasa ye di ma nkwa Amen. na wo de aso Onyankopon ani onyam hallelujah Amen. nyame de wi manya no se chira na kula pushi wa ino ko kakra pushi kakra ma utina no anwi no kakra mpie ma why pia ko kakra na nya wa pampa mu no kakra afa me be bompa ya ma Onyankopon obehye wani onyam Amen. Israel ma duonu miensa osesen Awurade ne mehwefo. Efi na ekoyi awurade me ye ohwefo Amen. Hwe hia me. Ade biara ya de papa a wunya wo abrabo mu eye no awurade ma ne hia. Amen. Mami de wura from adidibia. Ahudwan a wonam. Ahohye a wonam. Yawa wonam. Oh. Awurade ma wonna wura from adidibia. Oja me ko nsu ehwo twe ho. Oh. Adwendwen. Awira ho. Ensam no dos. Awurade mfa nkopi nsu a ehwo dwo ho. Amen. Odwodwo me kra. Awurade nyodwo wo kra. Amen. Ode me fa kwantene ne so. Awurade mfa kwantene ne so. Amen. Nanso me nam esum ka bibon mu a. De wonna mu nyinara. Yes. Aware mu awira ho da ye so bone. Yes. Yare. Yes. Guasia. Amen. Ansopa. Yes. Ahohora. Yes. Abrabo mu akirisan. Koda na ne apinisie. Ntwanto so. Yes. Awurade nyini na mfew so. Me zuro boni biara. Adi for mo mefa oye no. Adi for mo mefa oye no man. Tuano. Me chiro se robusi ayi. Tuano. Osesai. Me zuro boni biara. Wonam sumu ka bi bo mu a. Me zuro boni biara. Efi na ko ensuro boni bia. What is say so we we bi na oye jant. Na uma mi nua bi na oye hio na ne be ya no odi na hwan na jente. Ensuro. Yes. Ensuro. Yes. Ensuro boni bia. Yes. Efrisa woni me na wo ho. Efrisa. Efri na ekoi. Yes. Awurade ne wo na ebe nante. Amen. Awurade ne wo na ebe tena. Amen. Awurade ne wo na ebe da. Amen. Awurade ne wo na ebe to nsa didi. Amen. Nsuro boni bia. Yes. Waba na opoma na tetere me wure. Awurade ma na ba. Awurade ma na poma. Yes. Enchekyere wo wure. Amen. Ebra wade pa bi ahwere. Ebra nyonyam bi afi wo nsa. Ebra nyoma bi aye basa. Ewa abrabo. De nka wo hwe anim kwansa nka nwura otena wo nsa beka no ama. Na wo wure akwa ye o se ni da so asa. Awurade mra meye wo wure tekyerefo. Amen. Woto me puru matamfo anim. Awurade nto puru wo atamfo anim. Amen. Mama ifo ne ma bonsam wa edwa gu so. A omo pe wo wuo. Yare anim guase. Awurade nto puru wo sa atamfo n'anim. Amen. Wo de ngofo mitirim. Wo be kan sa word we no. Wo bo no sa repeat kwa. Oye no. Wo fa gu na pampam no
say na fan mama na so good it say na a fan mama no so kakra na ba mo sha se enko e bia wugya na kɔ huhum pa ti mo nya ne bɔkɔ mo nkɔ huhum nya ne bɔkɔ ma nya mitumi mra mu pia e ma pia wayi no ma yenya wuwi no kakra Israel nyom number di onum yes nti mo yenum anwosra ne nti yes Argina kai wodi anwosra ne nti wodi ngu fo mi tirim awurade mfa anwu fa utirim amen wodi ngu fo mi tirim awurade mfa anwu fa utirim wodi engu efo mi tirim
also pɛw wo pɛ no nanso wo ne sɛ ne nyina soɔ go sika fa mu ɛnyɛ nti na wo mpɛ sɛ wo bɛware na wo yɛ mistake na sɛ deɛ wo wɔ se wo pɛ sika ni bɛma na aware no na wo nso wo ni sika yi ɛna nka mɛma ni na nso mo nso pɛ sika ni ba na aware a ɔba pa nka wo bɛnya kunu Dabi. hwɛ mistakes na wo yɛ no hwɛ ni ye ana ga ne te mase ne ka agyagu me koye me yire ho ade mase ge 3 million me won 3 years na papa wu ye me ni me papa me ma me nsu ni bi ma me nsu agu na me ka tia me yire say sra ne nte so o na wo ne ni anu na me ai sa me nwa o sika no wo je ka tia me nya ga ne ko kan ya bedu 3 million o sra nte so na papa no foko no aware fo ben fa nkwa asem ko no and again, I do 3 million. No problem. Me ameko. And I mentioned the coin. I said, Papa, me am beware oba. I said, okay. No, I said, was it 3 million? 3 million. Me show oba no kra. Obro sa. Na so Papa, me tie. Me ana me beware o. Papa ewu. I said, oh. And I may 500 finish. And I buy 2.5. Now, Papa, the working can listen. Me can be nanso. Me ma means we was hey. No was saying if offended. Now bet you I feel me ebusham me who dey me nku ne bi. Me and I'm okay 200 there. Eh City asem we ya can be near 3 bi ebi so awereko. Na ni bi some na me kan. 2 million no so a akonta. Manya. Me sika 1.6. Enti aka 40. Enti ya kwaya ne ho ade ya twa 1.6 na masra say omra yefro na sibi na anopa no mepa bosia 40 cedis no ama no ansa na ya hira ware kwa anya so mo nhira so mas ya nkasa na so yo mate say wa fa no ho adwen so o ma e ya ware fo na ba no ekọ humedari nyame adom akọpẹ 40 cedis mas ibe o aso ama na o ma nunu aba na ya de ma no wa ma owu nu aba esi wa na ya de ma ti ye kwesi aware nti medika aware na yenya nhira so medika 40 cedis da hoda abusia ye ma ye fro nyine wie ye bo afode nyine wie ya mesika sister galasi tensi says so tensi says manos anopano 40 cedis Aka 20. Yes. Enti anadwo me de ese me da mayonko fo nchen dada. Ana abaya na odi me made no obetran me yiri so achi pipa na ni wo ye friend faate. Ana oba no so koda ho. Ana ka 20 cedis na no papa na me de ma yiri pa emem. Afe na me sika na san. Ti afe na me kopetan. Ye frɛ ba bi habitat aban dan na osisi ka wire mu. No bi chem se bi wo be kwa zo low cost ba bi. Ye ko hu asam ne ba no to ko do ho bi ante ho. Ne ko do ho nti e ba. Madam for your friend Nicholas, Amen. Or a good friend to me. Nicholas would dimach us a baby, young Kodo. Yadu Wina. Yabani is here, Branty, friend of Jacob, a Radin Shrano. Amen. And then, oh, America. Oh, Shaman was now Sampson, I'm calling him so. Make your door habit. No, to make it a face of what you wouldn't done on Palms. I said, maybe worry. Mahamedan. Emuna mako penti amebe yanko na kofa dan oh bonsem kese ma wura ajaku eno no ajaku no de ono ne dan a wa hai ema o eno de ma ena me call ena ma bi wo be kwa friend no ma abra awurade nsan ono to carpet 4 years de be se ho o de be se kese mi ni me hu hwe o mi ni me hu hwe wo hu se bi gina ha sa Pabre, Ewurade hu yemobọ. Amen. Ya wo minu mienu wo hiem, nanso Yesu Kristo dim ye wu wo hiem. Amen. Ena me kra me yere ena fe obai. Oh. Aware na asase. Ye kọ. Me yere ba me nkyɛn, wankwa fikyire. Bosume na obedu a ɛhɔ anu wan. Eh! Akwasa ma charge. Ge yanyo. Masa, ensem se hanyan fa akosi ansensem saa. My woman firstborn oba afa mi sori anwumra me yitwa mu no ofia je se me kodidi wo so fo chabati fie because
me di fie die bia enso yai enso me so be penya nka ba fo asɛmpa because papa wu ntam ti no me hu sɛ de nyanka ye tie me so wo me mu me so ta ko fa nyanka fo mienu asa na o ma betra me hu me hu ano abusha na we ne ye de pene Thomas koto e wo Western region gidi fo no ye le number bia branches bia wo ye kodu ba bi ye frɛ ho de enche no atemfo ye kodu wo kwada de kyenya wada na ye firi hɔ kɔ de su ano anadwo me da hɔ na maso dae na papa bia bakra kye bra me kɔ kye wade ye kwa no akɔte me fie fe self contain kama private car bi si hɔ e fie kama wo se wo hu fie we anka ye wo de o nanso wo nkɔla abrem ɛna obi ma wo mu edi ye na ɔde sɛ fie ɛne kɛ daye mu awurade ma wada eso ye yie amen obi wɔ ha kora wo so daye a wo hu ade bɛkyi na ne yure fi program we ewie awurade ma wada eso ye yie amen anyansa mu ina na odifo bi bɛka sometimes I say one kasa nyankopɔ ma wo hu nneɛma bi ɛna ma yere papa no wɔ daye no mu sɛ ɔnsira me nipa ko a ɔyɛ me saa ɔse yɛsɛ me nka nkyɛ ɔsɛ gidi na kɔ saa na ka no korɛ saa wɔn nsa bɛka saa nneɛma wi na mete da bi nya na mpɛ me pɛ nipa ɔyɛ saa ɔse yɛnka nkyɛ me sɛ mɛkyerɛ nipa ɔyɛ sɛ wopɛ sɛ wohu nipa ɔyɛ saa na mɛma nipa ɔte sɛ waa abɛkyerɛ wo menim sɛ woasu wɔ daeɛ mu ama na pie physical daa mesuyɛ wɔ daeɛ mu ama ne so tee me no na ne suo na mede toa so na saa berɛ wohwɛ bɛkwae berɛ a menam mu na obi asɛe me fie ne me kaa sei na deɛ mede tɔduane adi kora menya siti wɔwerɛ wo hɔ ade akyea wada ahyɛ me so mayɛ ko so mempɛ sɛ mɛka daeɛ no akyɛ obi mekasa koraa na mesu mewerɛ ho madi tɛm sɛ menedi saa da no awurade hu me mmɔbɔ amen yɛkɔ kɔdu de su ano hɔ yɛwura mpaabɔ bea ɛnɛ ma ɔnamununkum wɔ ɔba ɛnɛ ma saa nwom no yɛ mede ɔmo a yɛkɔ tɔɔ no mpanimfoɔ a me na ɔmo nam so me nkwa na mede ketewa wo pɛn Thomas na ɔwɔ no pickup bi me na mete saa pickup no akyire hɔ inside hɔ ayɛ ma nti me na mete to 40 days ni na mete pickup no to na ɔmo de me nam saa yɛwura hɔ a na mpagya anwom